Shafo any if we will be actually by Akro Life. And the near choice coupon Cassipa or Akuapem. Ewe Akropong-Akuapem. You say junior school, no be a refereno. And I may add 2011, I may add one JHS. Now old school building in my junior school, primary school in Mono. When you JHS in 2012, na me adomo we see sa then we fear say we see then 8 years in headmaster and the teacher for ne adofo no and we no woke up me ma boa abedu sam pempensu na mere a won adu yi won ho akere won yenim se na ne wiase na kodu afa school dan a ya brosan we 3 classrooms was say what person what you so no we see other 3 classrooms was show staff common room ne na keka on nyina afefefe and prepare me no ka say 8 years ni we wan ya say anko betumi awie so wan apem so ya mo bia mfi ba bia mbra bia mti school dan no aka esiwo we sha say 2012 we kwa no wan to so tema school for no doors to one class in the gram obehwe na ogusu wo site one close site almost 1 year near want to me nko site crampo one cement one back crampo no dey akoboy school no you man kan call na nyina yepe bibia hu pacho share sisi ya na yonku bi hu yonku bi o ba bi hu sene school no eti sene school no hia moa one pastor hu cry ba mo fan teacher for na boa ma oguso timu kakra de kire won ade anka say anka form 3 for no o school no anka classroom say o woni na enwie pay nti wanya class fofora o yisu asefem kakra say school pon say junior school a che na wanya won JHS na 8 years a wo buy na dam want me wie one down fefefe say Akropong school ni o rianom make Akropong for the yeje hu di ni school pon what say hwe say one plaster down on cry headmaster and the teacher for na ibi en mi say bi ma boa de daw la boa sha say boa pen na su gusu boa so be edu no wop mempem na Akro Life ye de ani a chira de adese de kesere to bi ani mi say bi a wo mo a pese obu school na school ye fefefe kra be hwe say yenda ati ni mo fa na aban wan ko school a ebe how ye me air force run ya hwe say na nsi say am ene aye wan agency o pese we school ni fa ehia yen anase ho akire a ye hia moa osi wi a o pese wo tua so na nka wo third floor and so what try ma obi bibu say say dey ntina ede bia ye ni kire junior school ni school kan a edi mu we Akropong nti ye to ene kire a daachi bi na betu aso so ba say betu achi ni o mesremo share video in my name kwachi na nka kronkron bia kuma no mwe school na ye wan afem de papa na efede watwen ma how many a class a won ga ya what be my school no and so one apem so ya emma sorry abua kakra politicians abua kakra na yenwie pay nti esremo muntwa mani hwe junior school JHS mayen wontumi wie na ye kra behwe fefefe esre ankronkron bia ampacho se video na nkwa achi mayen papa na onua bia nso o ba bia o pese oboa no wetumi aboa school na mayen na mede bia meka se niama ye hia wo Akuapem ni obi beka se Presby asori no wo ye den obi beka se MP wo ye den obi beka se ahemfo wo ye den ye nyina yesu ma nyina yesu ma nti ye momode na ye nyina ye nsum ne mboa
na yɛ fɛ mepɛm no yɛbɛbɛn headmaster no ne ne na twetwe nkɔmmɔ kakra ne tie nneɛma bi a wohia na kwan a wopɛ sɛ woboa a wobɛtumi ahwɛ na waboa ha mo nyinaa yɛ class a wopɛ sɛ wɔtoa so wosi da no akyɛ so ya wontumi mpem nkɔ so biem nti yɛn a Akropong siesie yɛ Akropong yɛtumi de nsa si yɛn kokose yɛn ne Akropong de yɛn ne yɛte sɛ na yɛn school pon a ɛwɔ Akropong kɛse paa na ne JHS 8 years ni yɛhyɛ ase sɛ yɛsi dan ne yɛntumi nwie a na yɛ asefam na yɛ niwu kakra ɛyɛ niwu ankasa nti mesrɛ macro life nam fide so desiro bia obi bia nkora bia pɛ sɛ ɔboa no na wotumi wie wɔbɛ plaster wɔbɛto tiles fɛfɛ wɔbɛwie wɔn rushing nyinaa fɛfɛɛfɛ na wɔn floor so anka mo frɛ nya 6 classroom at least 6 classroom ansa na anka mrepɛ mu na ɛwɔ soro no yɛtumi awie a kɛbɛyɛ ndɛ na menhye obi bia sɛ ɔbɛhyɛ anaasɛ ɔbɛboa na menhye obi bia akyɛ paa akyɛ a wɔto so bedu same asɛ ne ade nyina mu hu sɛ nɛte asɛ ne wɔnwie mpo no atuma bɛwie so no wɔ floor in na wɔn atumi ayɛ bibi sɛ abedu a meka sɛ mmɔfra ne wɔ building kɛse na esi wɔ ne mu ɛne yɛ wɔn de aban sɛ obi saa mode na wɔde bɛyɛ library na mmerɛ no nso yɛ nti wɔn mmɔfra no asrɛ na wɔn atumi akɔtena ma wɔsua ade wɔ mu ɛyɛ fɛ nti anka saa adan yi ni wɔ a na anka yɛkɔ anaasɛ yɛba mesrɛ mo yɛntwa yɛn ani nhwɛ Akuapem yɛntwa yɛn ani nhwɛ Akropong JHS JuniorSchool JHS na menhwɛ obi bia but share video yi ma yɛn paa share video ma yɛnim sɛ mo adi kan yɛ bi deda o mo yɛ ma primary school na mo go so am pɛ sɛ mo boa mesrɛ mo obi bia pɛ sɛ ɔboa bia no ɔmmɔden a sɛ obetwa abɛn kakra impo inbox me a mema ho ne headmaster na yɛ dem akasa dan fɛfɛɛfɛ a wɔn asesɛ na 8 years no wontumi nwie dan ne dia na yɛ asefem sɛ dan asɛbe obi dem obi bɛbɛsua ade akɔ na yɛ mmaaba oba bɛba ɔnena bɛba obusua no bi bɛba na yɛntumi nwie na ɛte sɛ ade a na yɛ asefem nti ɛna anɔpa yi adehyɛre a yɛde to mo anim ne JuniorSchool JHS school building 8 years ni a wontumi nwie na yɛhyɛ mo sɛ ɔbɛba boa yɛn class ni fane ma yɛn so hwɛ class ɛyɛ ne Akropong school building menu JHS 1B see I know 3 class pe aifa ti ehwe mu eda mo ase se mo beboa yen ya me hye obi bia se obeboa school no eda mo ase